Sɛ kuro no nyinaa bɔ twi Kumasi asafo ha yi ara na ɛdɔm a abɔ twi akɔ akɔgyina na wei deɛ sɛ wanyini kora wie o. Kofi 2 years. Hey! Akora di 2 years. Wawu anaa? Wawu, Kofi, wawu. Ɛna wato no atwene. No, ɛkyɛ sɛ wato no atwene, as a result akora no awu. Ah, ɔde ne kɔto hɔ. 2 years, akora 2 years deɛ, Kofi, ɔde ne to abɔnten na sɛ ɔde ne kɔto efin bi sɛ mu a. Eti ɔde ne to ɛtɛfo ɔde breaking news ne sɛ ɔkɔ asafo sisi a kuro no nyinaa gyina ne nyinaa ne sɛ abɔfra a esusu wadi mfie bɛyɛ 2. 2. Obi akɔ akɔto no atwene awɔ asafo abɔnten so ma nipa a kyɛ sɛ akɔtwa wɔ ahyia ama akwadaa no sisi a wafiri mu. Na ɛnyɛ me nwanwa, asafo ne ɛwɔ ayi ɛɛ ɛɛ STC dan hɔ. Yɛfrɛ hɔ sɛn? Anadwo ɛdɛ ɛ o, ɛhɔ yɛfrɛ edɔm wɔ din bi ama no ɛhɔ na ase hɔ nom. Yɛ ɛyi ɛyɛ VIP. VIP ase hɔ. VVIP VIP kaa no dan hɔ ɛɛ ɛɛ baabi a interchange no. Dan hɔ saa akyire nyinaa. Ɔmo wɔ di mímí mi nim di ɔmo de. Ɔmo wɔ din kɛseɛ bi di ma no anadwo ɛdɛ area hɔ, asafo ɛwɔ anadwo ɛdɛ. Ayi mahyɛ da kɔ akɔyɛ investigation anadwo. Na mehyɛ da mene me new senator Saheed Ali Yakub owó dɛ, yes, ne yɛ na yɛ ne, is it owuo or one guy asafo, ɔyɛ very popular guy wɔ asafo and ɛna yɛne no edi nkɔmɔ, nti it's a serious thing. Atiefo on Facebook page, wohwɛ video na now wɔka bɛwuro ɛde ama me. This is the situation ɛhɛ yi, ɛna a 2-year old baby osua koraa. Wow, atiefo o join yɛ on Facebook page a bɛhwɛ wei yɛ bɔɔla so ankasa. A a a wɔka wei deɛ ɛ awerɛho ma yɛ ne assembly member, in fact, the only assembly member a ɔyɛ honourable a wɔgyina ne nan so kyɛ sɛ wɔyɛ bien ne bɛdi ne birthday nkyɛn, Ernest Ɔkan ɛ wɔn na etimi mobilize ohoo kuro no, otumi di otumi di asafofoɔ birthday ɛma wɔn mo. Ernest, bibi abɔkɔ deɛ. Kofi, bɔkɔ. Senior, ɔyɛ guy, ɔyɛ guy, ɔyɛ guy, wodi di gya mi deɛ bɛ ɛnyɛ hwee, ɔyɛ guy. Kofi do no. Na da ɛdeɛ na esi asafo kyɛ sɛ abɔfra deɛ sɛ wɔyɛ nipa ɛna wɔn ato n'atwene saa wɔwu awie. Kofi, meda ase ne akɔnya a mede ama me wɔ akoma kasa fie kɛseɛ. Ɛna anɔpɛ yɛ sɔre yɛ yɛante asɛm dɛ akwadaa abaayewa a wadi 2 years, ebita ekita mu no ne mfie no hwɛ ɔyɛ 2 years, na akwadaa no a mede n'ato bɔɔla no so na ɔhwɛ hɔ no, anɔpa biara ahomakye ɔba a, ayɛ a wɔyi konkos ne rubbers efiri container ne bɔɔla no a yɛasɔ mu no, wɔboa ano atɔn. Nti oyiyi no a, ohun sɛ adaka bi wɔ hɔ. Ɔpagya adaka no ato nkyɛn no ayi ne konko na adaka no mu odi obie hɛ yɛ a, ntoma na yɛde akyekyere adeɛ bi. Oyi ntoma no a, akwadaa yi na afiri ntoma yi mu a watɔ bɔɔla yi mu. Ei! Na ɛsɛ akɔyɛ awerɛhosɛm. Nti immediately na ɔbɔ me committee ni baako ama na ɔno nso frɛ me a yɛbɛhwɛ yɛ a, yɛyi akwadaa no to hɔ na kyerɛ sɛ akwadaa a wawu a ɔwɔ mfie bɛyɛ 2 years, na wohwɛ akwadaa no ne ho fɛ ɛne the way a osi ti a. Ah, wɔka mama akwadaa no, mama akwadaa no video no ah. Mmaa ne mmaa ne bi, mmaa ne bi. Black and white. Mmaa ne bi tiri mu ɔden. Ɛ ɛ ɛ ɛna gyina so ma me ɛ ɛ maame, ɔyɛ ɔbaa meboa. Ɔyɛ ɔbaa, ɔyɛ ɔbaa. Ah, Jesus Christ! Ɛ ɛ maame ɛ mane coloured maame kɔ, akwadaa no ho fɛ, very beautiful akwadaa, kɔkɔkɔkɔkɔkɔ hɛɛ. Nipa yɛ bad paa na awoɔ yɛ force a na ɛna asafo saa ɛyi VIP dan hɔ no, ɛwɔ ɛyɛ anadwo ɛda anaasɛ yɛfrɛ wɔ sɛn, bibi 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 bibi. Bibi hɔ no. Bibi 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 a wɔ Ghana ha bi abɛnya bi wɔ bibi hɔ anwummerɛ bibi. Kofi, Kofi, to bo ase. Kofi, asɛm si ayɛ ato bo ase. Ernest, Ernest, asafo bibi, oh my God, me se asafo bibi ah, kɛsɛ na sɛ hɔ deɛ ɔmo na me mpɔtɛmu. No, but Ernest, wonyi ni sɛ ɛhɔ maa yɛyɛ bi na ɛde adeɛ aba abɛyɛ adeɛ wi. Kofi, anɔpɛm nhwehwɛmu kakra a yɛayɛ ne sɛ me mpɔtɛmu. Ɔyɛɛ saa no, obi si ohun no ɛnora, ohun akwadaa no ne no wɔ asafo Akoma FM. Na ɔde ne din nyinaa ma yɛn a anɔpɛ no. Ah, me ba ohun ɔne akwadaa nti na mi sɛ na akwadaa no nwui. Na ohun yɛ, but na ɔmo se ɔte pneumonia akye no, nti deɛ ne kasa mu ne sɛ ɔmo kora yɛ sɛ ɔmo bɛgye sika ama no na ɔmo de akɔ hospital ɛnɛ. Nti anɔpɛ yi na ɔmo hu sɛ akwadaa no nkuta no, na ɔmo tee sɛ akwadaa bi da bɔɔla no so no, ɔmo bɛhwɛɛ no na ɔmo ka sɛ ɛne akwadaa no nie. Nti mempɛ sɛ yɛde ne din bɛto dwa ansa. Mepɛ sɛ yɛne polisfoɔ no sɛ wɔreba ha. Wɔba a, yɛne wɔn nyinaa tu anammɔn akɔ na yɛakɔhwehwɛ abaayewa no wɔ Asafo Interchange no ase na yɛahu kwan a yɛde no bɛfa so. Na sɛdeɛ ɔsi kyerɛ me, mehwɛ mu a, ɔyɛ obi a asɛ n'adwene mu ka no kakra. Ne nkyerɛmu no, saa na na ɔreka. Nti yɛkɔ na yɛkɔhu no a, ɛnna yɛbɛhu deɛ nti a ɛmaa no dii saa abɔnefosɛm no. Yee! This is very serious. Obi pa wei bi onya. Obi pa wei bi wonya. Atiefoɔ bo ba Facebook bɛhwɛ a akwadaa n'anim gyene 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 sɛ asukɔkyea. Akwadaa no hɔ fɛ. Hey! Obi nyɛ sɛ wafiri mu koraa nka mea me faa ne hwɛ. Ah Ernest na wei deɛ yɛ ka. Oh Kofi ɛnso ɛɛ wobɛyɛ no dɛn wafiri mu nti sɛ yɛtwa. Na mebɔ o bɔɔla wura no ankasa wɔ hɔ. Bɔɔl no wɔ hɔ. Na ɛyɛ dɛn na obi de adeɛ wei bɛto a ɔde akwadaa bɛto a wahu? Kofi sɛ ɔno no ɛduru anwummerɛ ɛbɔ bɛyɛ 10:30 11 a ne wapɔn ne wakɔda ɔte Santini town nti Ah, ahomakye ɛsɛ fɔ bɛyɛ bɔɔla wura ni nie ɛɛ ɛ ɛ ah kyɛ sɛ ɔno ofili koraa wɔ wobɛtumi abɔ n'asom. ne kasa no koraa wobɛtumi abɔ ne kasa no koraa Kofi ɛɛ ne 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 kasa no wɔ so nti Ah. wobɛtumi abɔ no atie ɔno koraa ɔsɛ ɔhu yɛ meam hye no so Ɔse ah adɛn nti na wawo a akwadaa no awu a wonkɔto no nkyene na ade no abɛto ɔno n'adwuma mu ɔno ne office na ade office akwadaa na no abɛto. Oh my God, this is bad. This is bad. Anyway, nti Ernest, for now, wɔ deɛ na moyɛ no wɔ ho, a very quick one, na me wrap up. Kofi, mabɔ Asukwa police foɔ amaneɛ, wɔn se wɔn ma CID foɔ no aba ha, nti mewɔ ha a metwɛn wɔn, wɔn ba a na yɛhu anamɔn a yɛbɛtu afa ho, because yɛntumi mfa yɛ pɛ nkɔsi Asara no without police foɔ. Nti yɛretwɛn wɔn. Wɔn ba a, yɛbɛsan ne wɔn akɔ interchange no ase na yɛakɔhwehwɛ abaayewa ko no a odii saa bɔne no kɔ. Okay. Uh, Ernest, mɛda wo ase. Abusuafoɔ ha yɛ Akoma 87.9 FM. JB, uh, uh, a bit one on that. Kofi, Na afei, this is uh, this is Obolo so mmerɛ mu na. bad, very bad. Na ma me reading comment from Facebook. Kofi, interestingly, amanfoɔ de messages ɛba. One of them ɛyɛ sɛ Nano Kwesi de ya na edi Mother's Day na yɛhwɛ ne maame fo no bi Akoma so ayɛ. FM. On Facebook, live on Facebook. Isaac Owusu say this is so sad. Richmond ɔse oh my God. Jacob Baby Jet ɔse ah this person should be punished. Saa nso so ɛna Escobar Van ɛnso se sɛ wei deɛ awerɛhosɛm paa. Samuel Afriyie ɛnso so ɛredi awerɛhoɔ. Doris as usual ɛɛ ɛresu dendendenden. Enyinam Emmanuel ɔse as if ɛɛ she is asleep oh God Nyame ɛnfa ne bɔne ɛnkyɛ saa nkurɔfoɔ wei. Saa so kyɛ sɛ messages ɛba na A lot of messages. Yes, Ɛtɛfo nso very bɛtumi bad. ajoin yɛn but Maame ka yɛnkɔ. wɔ sɛ nkurɔfoɔ bɛyɛ 1,200 na ɛhwɛ Kofi. Wonderful. Yes, 1,200 ɔmo On, hwɛ on, sisi only a. on, On on, on Facebook. Facebook page. Yes, 1,200 ɔmo Nti, hwɛ. taxi drivers ne Yes, trɔtrɔ eh, drivers. trɔtrɔ drivers mo a mo wɔ fie nyinaa Akurofo nɔpɛ nyinaa yɛbɛda hwɛ. mo ase. Ɔmo hwɛ o, Ah, Kofi. yɛ- papa da Kofi mo da mo ase. ase. Ah, Da- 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 da mo da- ase. da- da mo Oh, Kofi da mo ase. Na eh, ma yɛnkɔ bɔko ɛna nɔpa na yɛde ɛyɛ.